no eso kashe bi ene se futu akwa magana mpedifo wa manyon se bunyina se ya wonom edwene Ghana ho sanso na enkane hyenkani bia na wotwi enkane swafo na wohwe ahonedie ni nsuanso pa wonsam so no na yire ne adom kase akasa mpipi amonyoko ni mpedifo so a wogina pre franka na kwa pre bia ya obi abeda ewoye abato ngoma no eso we ne nsem ahodo bi na mresomo wo hia me ya freme anoche waba ajwa se wa fensem nche mo no mede to so amawa na titina ni Emma Pentecost asafo no Church of Pentecost Apostolic Apostle Eric Nyameche mofanche wode nsem watudwa na ne nyina yakokoboy a wode Emma empelimfo ahodo mu amanwa ahodo mu ya wombota ye ne senka ye to aba mo bebehwe na waso my Ghana wo se kame se omo ba ya na abatu edie ni mu no ho adwene ne wo ntiri mu ene edie na meye ebe ma Ghana fo asa to aba ma me na mom Ghana fo ye edie na o masetene mu de enhye da hia amanwofo ya wo hye se be ya nkasa suban no wonchi wo ho emfi ho. Not improve the future without disturbing the present. This is what most politicians fear to do. We don't have to live for 4 years. We will achieve nothing. If we are living for 4 years, the Protestants, they lived with the next generation in mind. So sometimes, instead of disturbing the present to have a better future, they think of the next 4 years. They stop. And wachi kanema mpanyini John Dramani Mahama enso ekire se ewo so manfo etimi ebusa wono a enya won hu pii se kwan be so no fa so enya won sika chense obebo age won so wabra wo mo ate montene. Why do we celebrate persons who today are wealthy with dubious sources of income, and yet society is not concerned about what the source of income is, and it's only about the person's wealth? Jumedi yase kanema mpanyini John Ajekum Kufuor ekohobia o kire se jumedi yi ewo se brano no wotimi eye bie se bayi a ebetimi aboa ama omanfo ate hia se wo mo ekire se wo ye mamapa na wo se wadwene eye adepo a edimpuntu ebeba. A forum such as this should contribute to refocus our society in infusing and indeed integrating morality in our search for proper development. Adom kase ya mani boni prince owusu asietu wone maame bi atwetwe nkomo na se ray ne die ne hana fosua na okunu ye hyenkane enkane no ono na wotwi enkane so afo anu hwe ensuansuwa pa ne ahonedie ho nsem so Cecilia Abnada pa ahyan na maame ni adom kase atwetwe nkomo no wche se mbre bi abesenko ade ma minister ejina so pam oni kunu ne se okunu hu se na maid no ewia maame ni sika en wotia ne naso se maame yi wo maid wia no wo wia osika na maame froko kwano tum en wogina so pam o driver ni ya wode nsem kiremu e ma sei pano woni ne adwuma 13 good years ni o opam driver na wo ko fie 1 year mu ani se maame ne se meboa o mo mfrɛ me 1 year emuni okotro 1 cedi kwanse ye de to ensuo nom wa ma driver ni bi woni ne kwa adwuma baabi biela sesemu chini bia woni ne chini otimi koduru 2 o'clock so wa koduru fie on fa phone frɛ no ade achi a wasan aba adwuma yankopon na ekura driver no ho a abepem sabri hanafosua ede to Adom News nsentwofo anim se wono de onimo soafo ne pa ne maame kura wonya bebi ekono onim no na ne maame eye ni papa otufo oye emi ya se maame na anfo maame subai emi ya na maame ne obi a okone nchen a wunya problem kra kwa maame ne nchen a sida brada pa maame asem na me kan yo otufo baabi a esese wodi asem ne tu bia omo akoma toye wudi su na ko bepepe wanim ne su. Adom News nsentwofo ene maame bi oton koko e wo mpatem ho etwetwe nkomo e de fa osoafo ne ho ene ne maidfo no taxi drivers bi a wo nso e wo mpatem ho no enso ene Adom News nsentwofo etwetwe nkomo ensem sei ana wo de tudwa. Oh me dem enti no ho asemboni da
Yes, no one say we betwe mo awachia me no okọ ne baby. Oh, me die mum. Oh, timi gina ho chia me okọ jogging kra no ohu me na me ohu na. Oh, ma me etisen. Nese enkaneswa fo a wo hwe ahonidi ho nsem so ne nsuaso pa ho nsem so ne ho nsem na omanfo progo wo ne mpotemu a wo na yefri ho no na yenkwa pipi amayoko ne mpanimfo a wayi wonti na wo pre frankatu ni dibre wo amayoko ne mo se bre so na delegate ho mmobọ de dibre ne ma wo mo a obehwe na afimpiru ne yedoni na abato no wo mo akogina mu na wakwa akopre mampanyini adwa na wo mo ye makomako edu ne du no wo se amayoko na mpanimfo ye nhyehyeye to oba no hu ne se asomasi na beda number 1 na we ada number 2 sebe ya bato ngoma ne pia obi adi ne mfonyi beda ho na wo a wo kwoto aba no hu ne se eja we da ba ko we da mienu nti minipa meto aba ama ne nti fe na sa hyehyeye no aba abonte. Let me inform you the order that the aspirant will appear on the ballot papers. Ken Ohine Japan, number 1. Alan John Kojo Tremantin, number 2. Joe Gate, number 3. Kwejo Poku, number 4. Dr. Owusu Afriya Koto, number 5. Kwabna Eje Ejapon, number 6. Francis Adainumo, number 7. Dr. Kofi Konedu Apreku, number 8. Boachi Tremantin Ejako, number 9. His Excellency Dr. Mahamadou Baumia, number 10. Enwechi kanetwetwefo edema amanyuko no kwabna je Japan ya sesei otoso nsia e wo ballot paper no eso ekire se ensia wanya no ekire nkonimdie. Oh, you want me to show it to you? Number 6. Number 6. What does that mean to you? It means I'm going to win. Kaneso afọ no she edwadie so lan kwadwo chematin ya wono so edasum yenu e wo ballot sheet no so ekire se yesi ye e wo abato ne mu no nani eso wo hwekwan se oni beda ho fan ya wantwi bia emma. We hope that we can be guaranteed a fair, transparent election so that we can work towards breaking the 8. Ne krakra na kanemra shebedwani ano wo mampon Francis Adeni mo ya wono so eto sunsun ewo abaton krata no so editu dwase baby a wo bida ewo abaton krata no so enkyere se obedi nkurima na so obedi ntwo ewo abato no emu. Well, I picked number 7. Well, what is it? I mean, picking a number on the ballot paper doesn't mean anything. Yemfri amanyon semu na yenko enwasuemu ensem emu na nsukakraka ya ati egu nansen kentampo se wo monso enya wo mofamu de na ama akọ hono 7-day Adventist Basic School wo hono no ene a video bi ba abonten kwa ma fra se saa na kwayeye ensuo to na ene yiri fa suku nkwada no edem anu onya bia ye entra ensua de na adom kase de atwa ene se bibia shada nkoso meka ye mo line electoral area abato no empesua so school ye wo hono na no bo no ena afiasa kwa bedru ya nkwada no che sensuo yiri ma wakutakuta wo nkodwa wo bebi a wodi sie ne wodi arehwede ato mpanimfo nim se omaye wo mwa nso no kra mu na ya esesa ya nkonga na edi akosi ye JHS phone nche nso pa aya edi tmifa rubbish net fa pampers na ne edi ababeku ye ka sese nso to kra pa chance no nso nyina bonto kro na ye nyema nyina trifo ye books nso ta ye ntmi nsu ya de biem. Omanfo bi a wotete be isuku yinso ede wa no to mu bia o kire se sanse bonka e wo kronimu no so nti ensuota na yira fa wo mo fresh free anase edamati ya free sliku so area e former MP area honom ono na e main problem na enema erosion no edidi ura size the school mu nti nso no ito ama ye nya ho ye ntimi nko ba bia nso no nso na ha ye papa bi wo ye ni freni nso ni di ni fie kwantem ho nyina mu fie nyina di wo monko ye hunu amane pa ye bre nso ye ntimi nko ba bia to ye ntimi nko ba bia ye hunu amane nto mebua ye. Ora Eric Asantebedu assembly member ewo mo line abato bro no so ni adom kase atwetwe nkomo yi. One problem so na ewo man basa ne se won se kentampo township na kasa nye mo line ko a ye inner city roads no inner city roads no ye ni drains oba bia nti so gufo ba bia timi ko di boni bia on ti kentampo kro no ye be sere mpanifo se ye kwan no inner city roads no mpanifo hwe no mbo ye kakra Egusu agina ehumasuamu ensem emu a na yebekọ wa na enu ada na Rose Mbetu dwase wa Technical Institute
churcheni ba ko ho no mo dihye eba school na atade ehye no no enya de school no ama ho kwanse wo so hye na churcheni kire se be ya nkonsa na chinko na onko sesa akwada ne ma abo so to ye churcheni ye ni ase nyame nko a nkepai na ni ba ko da se bi beto dwa no na Ghana National Association of Teachers churcheni ti ase nat wonom for Thomas Musa wodi ade hwede to mpanimfo nim se ase nkwada na won to aso school no wo mo ya soro dodo wo mo ya ba so dodo nti hye ye beboa ama churchefo anya kokoduru atia nkwada isan se wo mo ne o my Ghana da chere wo fa sanse hye no engu akwam se uku school mu a BBC si a headmaster no o wo kwan bibre o tumi fa so e de twi mo frana so na o twi abofra na so wi a o tworo e wo logbook no se ma twi wa so na samre no uku school kra na wo abofra no onim se odi agra ade headmaster no de be yi school mu no ade efe be ye wotan ba nimri akwakoba ne se inhuman bibri a churchefo no santumi no mo no ye ni nyina afiri omunsem yesi nde menyisi we ya na yesi etwiwa sen we munyina mofra no ehwe mofra na ehwe enti e kamia yesi mofra na zo ure yo fa hudi enti de bebia na ebeye na ekika eno sunsuanso ene yewu se nyane se na mi abofra wo school atiche ni aka kiro ewo wa technical institute se atade e hye wo no enya atade pa na kosisa we asemboni a esofa abobodi butiche ni neni sa suban we uko fa na we se atiche ni onu e kira wade na aka kira wo sa atade a wo hye no enya atade pa na kokosisa enu we keke wo we nidi watem wanya ohwe kasa o kachire wi asembi ese mo bufu na otimi gina o cheje kanye se ni ahoye no umpewu ukoto ya fa bona tiche ni neni pai ese we nyina boye kokko se mofra omundi 20 years omundi 20 years o eno mu dai se so ba we di e kire yen dia ndi omamu no nyina ye wan sembo no po a churchefo no ya yi o mama omunim no mo de nsakan ya wofo no e ba be bon se ya wofo no kan bon aban ni on be di nyonyonyo teachers no sisi ya obi ayedi obi ayedi min kan ko kan wan hwe ya akwa fa sama aseye hwe ngbosia ho nsem so kronwa no wo mo de nsem atodwa kyerese ade ba kwa sesi oto na jeje mu a enye yie na free city nyina wonto na jeje mu eye emotofo ne nkwada ebra wo mu free suku ase de se early childhood education no wose no ene fapem de kan brofum se foundation ma kwada no enti se wo ye so afo ahwe ngbosia ho nsem so na ato na jeje mu na se da ache na kura no da ache nse da nya papa bi enti no ase ho no mo ne de wani e wo ho pa. We are the foundation. Without us, the other levels of education will suffer. So pay attention to us. Odisiani akoda kumeyi anyensem wodi tudwa no emu nsem na eye nsem a kabe omufo kohyia wudwumadi na se no edi tudwa se ye hwa adesua ho nsem so enam UNESCO Ghana Commission ya wonom ene UNICEF ene Ghana Education Service aka wo ho abomu no eye kabe omufo nhia mu a na etie da so ene the Ghana Story Contextualizing Early Childhood Education Tashkent Declaration and Commitment na honom no wonom ekwadwendwene akwanpa obefa so aboa se de be ya enkwada adesua wo memu no ebetumi akonkan. Director in charge of pre-tertiary ewo asoye hwa adesua ho nsem so ewo memu na nabafo ewu a edensem bi tudwa ewo dwumadi na se atams wo be yesi school dan a ye de man kwala se KG nkusa ntotofe wa no school na wo bo hu ye wie ne ye de empanyufo na kogu ne ye de nkwala na ye den akwakoto edan bi a ete se ehun ya so mbeko na nkwala no so no ne foundation no na Vida Barbara Into Early Childhood Education Director General ewo Ghana Education Service no so di tudwa se ehun hia pa se wo beka wo ho abomu na wahwe se adesuafo nkuma ebenya mmoa ya ebehye wonom adesua mu kena bra aban oye na afem de no na
development partners, NGOs, civil society, ni yenyina nso yeyende ni yede boa aban no. Esan say aban no nko entumi nye ni nyina. Nti awofo nso adi wom. Na impen bebre no, wohu say public schools no, KG no, awofo no wangani enye senia mmofra no wo behwe won ahokeka no e wo public no ente se